Aburamu Nsuo. Yeah. Wonyame Nsuo. Yeah. Mimitiwe Mr. Nsuo. So wonyame kan say yensa minkom. Come you fasting 12 days. You fasting 12 days no. Last time ba be break. Adware si jai kwa so dan once. Baby Aburamu Nsuo ne wonyina yemura. Ko mu say baby dere. E dedi cha physical ne say bia make masoda yo. Physical say the dikan ho na mu ja no first. Adware kasa cha mi direct to me so ha. Tunso e wa ha. E betumi betenam. E beji ni pa nyina nkwa. Hello, Abusha, I bring you greetings, baby. I will be and I may perceive me day educative video be na yadi sua there. Na especially so kona obi kan asamboni bi fa Prophet Opambour ho ene Aburamu Nsuo na ya na oye na obetimi educate onibakro no. On say etoda nipa bitimi je enome mo ho ebra omuni baabi anome no efri na so na bia na ade bia okoye ya asem bia okokan ye atemdede bia odidi obi a ne ni kwan se odidi enema sa enome no ebae na menim se wate say na Opambour kan Aburamu Nsuo asem na ne me pese ye a little education on that say be ya da chen okona okoto se obi kan Aburamu Nsuo ho asemboni a obetimi educate on bakro no anase obetwe ho afri mu se omfa wano enkoka bi na oni nyame amenya asem na mehwe ni video bi na o kire kwan a enam so ma Aburamu Nsuo bae nti let us go through the videos and let us educate ourselves kwan a enunti enam so ma Aburamu Nsuo no bae se da be ya da chen obetimi educate obi so obi a obi kan Aburamu Nsuo ho asemboni ana bibia obetimi enya bia gina so na de educate on pakron na say wo educate no na still I say ontie obedidi Opambour atem ne Aburamu Nsuo say obeka say eye fake enom ne ade a obetwe ho afiri ho mfa wano enkoka bi na oni nyame amenya asem. This is what I have for all of us. Let us enjoy the video. Na nyame pa woti ma nyame no obedi Aburamu Nsuo say papa me dey ko say wunyi sen ma na me pa ya afedie apakora na transia woni no ko ba bia so ko se na nye ya pamo me ya pamo na omu di watem Dr. Anthony di ma enso ni enso kronkron papa empefin papa me dey na me mimitiwe Mr. Nsuo so wonyame kan se yensa minkom me ba wotu wodi adanse so wonyame kan se yensa minkom so ko de betimi onyame tumi ewomi awurade aka chemte ensuo bi ne wo wiase ye kura tumi che wono awurade nyankopɔ Aburamu Nsuo odem be tu no come you fasting 21 days 12 days you fasting 12 days no last time ba be break awurade si jai kwa so dan once afene ne yes dan ba bi Aburamu Nsuo ne wonyina yemura ko mu se ba bi dere e dedi cha physical ne say bia make masoda yo physical say the dikan ho na mu ja no first rare kasa cha mi direct to me so ha tunso e wa ha na betumi betenam na beji ni pa nyina nkwa anweta obesani pampim benya bi still me awurade betumi begu so atran so Jesus na wie ye no pagya mo se na be hu se ba bi so dare life o se tunso so ajasa mada mi kira na mi hu anadwo ba na o'clock ti mu se jani dare ti mu jano na mi hihye ho no monso ade a chi ya na mpa mo betim so no so metim so no mai so for mi yankasa on sama kasa ma mini esi se on ba so ma kasa ma mini esi very good na mi opose na so muti bracket very good so we need the baby akike very good but on the esi won kasa emma enti ensuo no amos num bi pe adan ye tu so me nam num bi first awrad sin sanchan ye we kwa min kanda en sanchan ye obi wudi edi kan ye wu ni pedwe on kasa ma oni esi je eti amenye ni pa bi akeke o eti ensuo no me num bi awrad so me ni sida o kira me nsema me kasa bre kwa na me ni ye mra me kasa nso me tiri mu pe o sa twans me voice necessary direct obi oba so no bia hu enye ni pa bia keke ni gina Opambour nye ni pa bia keke
Who say you are Sama? They are winning coupon to me. Aburamu Nsuo. Onyame Nsuo. Mo bi kanse bi na daw. To me Awurade dia. Me se me enipa wo hia me che bibia wo wiase. Se me di aduro ebe gu nsuom ebe ye bibi. Awurade kum yan kasa nka me pe. Ebi nsida. Bosom bi eno am respect no. Efi se enya ne yonko ne Awurade. Aburamu Nsuo. Yeah! Onyame Nsuo. Hey! Wasuru Nsuo. Yeah! Sumaja. Yeah! Why any chadia coupon Aburamu Nsuo wadi amaya. What of what? Say it so it here. Na nsuo no. Yen sadia wo ayim. No waka se sabi. Obi di bibi ato bibi mu. Obi ebia we ye different we say different. Dia what tankinim ene. Oso that san in term. Enipa yasa enuni. Nsuo ye nsuo the whole world. Obi ani bi. Obi ensi ni bi oba bia. Eye nsuo abura agene. Wonya nsuo wa bi. Amani yetu eta. Nsuo ni ni. Wasa frade mu Aburamu sesia. Ebi ni ena Opambour me no bi. Na sami bi dia de to me no ma dai. Oh, Ghana. A school for in our Biamra. Ghana school, so be so una there. Over so near Dachipa. Emanaso. Rabadi Teddy upon Yakupon Aburamu Nsuo. No soon saying Abayaudia. Aburamu Nsuo. Yeah! Tete Yakupon Nsuo. Yeah! Why are you Nsuo? Yeah! Apostle Nsuo. Yeah! Onyame Nsuo. Yeah! Oh, Abraham Kasia. Jesus! Tete Mramwe. Oh. Udia uyo Onyame. Nsuo. Uyo Onyame. Oh. Ah, bade Nyame. Anyway. Okona radio. Osa. Aye. Monsieur Radi Nsuo. Hello abuchafo safe de mohunu ensuo no ono ankasa nombi ono ankasa edibi ye no ho ono ankasa ni nabusuafo enombi ono na sofofo nyina nombi eni se bibi wo mu a ade na nka ono ankasa ebe nombi menye so se nka obe nombi meboa aha nti ono ankasa eyisubi nti no next time no se wo na ebi obi kan samboni fa Opambour ho a me se de me kan Opambour onye medifo enye ho na me call sorry na so me de me honhom kire me se oye nyame nipa nyame na asra ne ngo na oya chede ema o Ghana ene asanteman ene Christopher nyina ewo wiase nyina ntimi de me penasem na nye nyoma ni nyina amanfo kafa ne ho na eno kore obia obi betima ka se na koma bia me kwanse ne bufu a bia ya na ne bufu a etimi ha no eno de bia wo ka bia me ka se right but impo eno no se wonko ye ne boni a ne bo emefu enti no sansem na amanfo kafa ne ho no nyina no ya na enye ne kore enti no na yi ubetima share sa video we ade ama obi ekwan a enam so a ema Aburamu Nsuo bae se de be ya obi hunu se enye Opambour na ode na adwene ekotuye nyame ene ka kire no ene nyame ema no direction no ema ni kotuye na abo amanfo bebre nso enti no we na mpese meka yadom mam ka sam kire ade emfa nwuram wo mo anim wo na anim wo me de minim wo na me hunu wo nso na wo hwa mo fire adwene na ade adada amanfo no ache se nyame tumi a wode ma nyame ma wo tumi a adwene ana wode dada amanfo penti kosua ho atuabuda na nya bone ne wo tu de Aburamu Nsuo mu omo a na waje wo musika na wo disika na kotoka na mo de Aburamu Nsuo no kofie ana wo se wo no nim nyansa wo tumi wei na woni bibi Mr. Daddy we eba betwam sa branche ayefe no Okatakyie Afrifa Mr. Daddy betwam abra na oni Opambour ko a odidi Prophet Opambour atam Opambour mo ni din onim no ewo baby ada didi Opambour atam keka nsem bia opebia de kire no ewo Angel TV ni Angel Radio obia anka ne hwe na okobo Aburamu Nsuo ho asem na mashada na mede sa little portion we abeshem a mede emomo hu se amanfo na omutena ho a omudidi Opambour atam no se onyame no me eba omuso a na ana Opambour sate se okasi omu a no bia begina no ka se Opambour penome Opambour penome na adai na obi a omeka o ultimate na radio station edidi na tam
na sɛ ɔbɛdome wa masa sɛ wamfa police anaasɛ metro man for amebo not to say ɔbɛdome wa sɛ wo se oni tumi wo se onyame ma ne tumi bia oni hwee na Aburamu Nsuo no ɔtɔn ne ade Aburamu Nsuo nso ɔntɔn ɔnyi obi asika na saa brante we senka ɔyɛ journalist papa nanka ɔno abɛkɔ akɔyɛ an investigation ɔbɛkɔ Kumase ɔbɛkɔ Opambour Krom akɔyɛ an investigation ehu sɛ nsuo no Opambour tɔn anase ɔntɔn nanka ɔbɛkɔ akɔyɛ saa investigation no nanso ɛmfa no ho because wɔsi ne bo sɛ ɔno Opambour bɛkɔ obɛdidi natam ɔde nyame tumi a wɔno so ɛbɛyɛ fam ɛsɛ ɔde nyame tumi ɛbɛyɛ fam de a na sɛ ampa sɛ nyame ma ne tumi na wo si nyame ma ne tumi de a adɛn na ɛni kwa sɛ approve ɛde kyerɛw ɛno tumi deɛ me support Opambour 100% 101% ɔmprove nyame tumi no ɛmfa nkyerɛ saa abranteɛ wei ɛma no ntimi ɛnkana no ntum enti mede except wei ɛbɛhyɛ mu sɛ dɛbɛyɛ a ɔmo a ɔmo kasa tia Opambour especially Aburamu Nsuo no na ɔmo kasa Aburamu Nsuo say Aburamu Nsuo ɔntɔn sɛ woyɛ journalist na sɛ nka wonim nyansa nka wobɛkɔ hɔ wobɛyɛ ɔho te sɛ anaasɛdeɛ no bi na wakɔ hɔ na wakɔyɛ investigation na ɔhu sɛ ampa ɔtɔn Aburamu Nsuo no anaasɛ ɔntɔn na mmom sɛ wobɛtena wo TV station anaa radio station na waka nea wopɛ ɛde akyerɛ obi a ɔnyɛ ɔbɔne ɔnka wo ho asɛm dadeɛ a ɛneɛ get ready deɛ ɛfiri soro ɛreba no ɛneɛ ɛwɔ sɛ wopɛ dadeɛ kyɛ bi na wode hyɛ ɛno nti no this is what I want to say mepɛ sɛ wei ɛyɛ afutuo ɛde ma yɛ nyinaa sɛ wonim asɛm bi ho a ɛnka ho asɛm wopa yɛ ho te sɛ anaasdeɛ no bi hyɛda kɔ hɔ hyɛda kɔyɛ investigation sɛ Aburamu Nsuo yi yɛtɔn anaasɛ yɛntɔn hyɛda kɔ hɔ hyɛda kɔ na kɔyɛ wo investigation yɛ wo ho disguise yourself na kɔ hɔ kɔyɛ investigation no sɛ wontumi nyɛ saa deɛ no deɛ a ɛneɛ mesrɛ ma ɛnkasɛ ntia na wokasɛ tie a woanhwee a na wode nyame nnome ɛna ɛba wo so this is what I want to share with you. Already share bebre. Like this video, share, subscribe to my page, subscribe to my channel. Na yintimi and build something together for Christ and for the defense of Ghana and common sense. Already share bebre. Say obeyesa. Bye bye. Why you know that manfo? Nyame wo tumi o. Nyame de wo tumi. Na wo na ni bi. Aburamu Nsuo! Yes, Majan Nsuo! Hunkokro Nsuo! Kadia Opambour Prophet Okatakyie Afrifa Mensah! Hunkokro Tumi Ayarisa Nsuo! Ati Apimfu Nsuo! Amabwendene Wonta Nsuo! Asaya Nyamikanda! Wanyamikanda! Wanyamikanda! Opambour Prophet Okatakyie Afrifa Mensah yadum biem. Wanyami Aburamu Nsuo firi ho mu mfa no wonamfa mu nsuo aburu nsuo nyina so. Na buru tumi de ne kabechas every side if you trade up on your coupon and your Yaman Mammy Tune Sway, and Nipa Piada will share Brabba Jeans on Yamin Swabi, on Yami Aburamu Sway, when your coupon to me Sway, on Yami Aburamu Sway. The Nipa Biabajin Swabino, when you go to me, Juma. I rather mammy fasting 12 days. The drew 12 days, you know, a day church to me breaking. I rather can some men sorry for ya. Satan of any Yabba sorry for fro, or Tram Baby Tunsway, Min conquer Yadia, Abraham Koyano, me who say a jet free from when you make a cham say to Nsuo, Namia ran me to me better than Nejawu, no, San in Sonebaya, a Yamin Concromicha, it was a Jabba consult that from what's it called? Ewura efuo ewura ne nhyɛ badi jani dare ahonyame ma mehyia wɔn so ɛwɔ ne yɛtutu nsuo yi samre na yɛtete nsuo sɛsi asesa no da yɛayɛ no nie etu obi bere bia wo hwɛ yɛ bia sɛ ne yɛhu nsuo no onyame yɛ asesa no na ɔka kyɛm sɛ Opambour nsuo a memu wɔtwe anwe da na da biara me ho nkonko tumi me ho nkonko masum de betrem ma yaresa betrem aboni ne bɛwonta apemfa bɛwo afoanwafo wɔn sɛme ne awurado nya kopɔn edipa pempe bɛdi nso anweda ya senso ya sasa business anete 11th October to 16th October wɔdɔfo yɛ sawo nyame nso ɛwɔ ha sonko kwasokra wɔna wɔnim egyina nim sɛ 17th October ɛna awurade to nsa frɛ me wɔdam ha me free mu wɔdam ha ya bɛdɔn hore me nsa kɔ 9 na me tia konyamu a minim baby am hu yare sa no osoro de afọ Okatakyie nsan me ka che nipa biara wa wo haw wa mane wa dadwen wa nkwada na da so yesa wo Nyankopɔn tumi de chew tumi de kanebra be hya wo Nyame tumi a aburu tumi nyina so from 11th October to 16th October na date 17th na ya de be ya paibo ani akomkyene adawrade ase et obi biara bia wo dam ha boaboa ho wo Ghana ha wo wiase baby bia Thank you for watching. Kindly consider subscribing to my channel, hit the like button, share,
drop a comment, and hit the notification bell so you could be notified anytime we post a new video. Also consider following me on other social media platforms with the same handle, BluntGhana. We hope you will do that. Thank you.